Yeah, abusua ye koso na ye mama kwa ba biom. Ya sanso aba. Ni nyina aye anye ba a champion hine. Free bra oduma kuma efre no awo na homedie mu. Ma okwa ekura ene ana abusua enma okurani ananom tidemfo nyina eko St. Prince Anglican anakafra fo nyina eko St. Prince Anglican so dem ekoda twede ampobasa yadom no ase na ye mamuhu de ekoso nti ananom wieye na hu behia se ombetena se no makeka ma no kakra nti abusua wa ha se de ekoso ha we eye edidie kakra na ananom didi yenche kra yenche ayireswa simabe aduasa ne aduanan ntam de na kyese Penisem TV yesifom na yatwa edumadi aka so eye fie entenase kakra bi na yebepese ye nananom bedi nkomo yebepese ye nananom ebedi nkomo na yahwe nei ye kai wo hene ba champion hene dia na edien ana ye de be kai wo hene ba a champion hene nananom bedidi enti ye mpese ye bepre ye ho na ye ne omadi nkomo wabra wonum edidie ye mpre ye ho ne omudi nkomo wabra omudi ne mom para no na edoso pra okwa edi na fishia da ye kai no na mebusa mepebre na mebusa wonum a etwahia titiru na nanum ahemafo ede pa na nei yedi ohene ba fishia da ye wo de be kai no nse ye kwa so dem na nipa dodo na ka so ohene ba oye wisi aja etise dasigo sebo nsu isanse esenani ma obeyi bi amawo nei omo ha apart from no ede titiru pa na mbaka se eya good legacy a ohene ba ejai eto honum a nananum ede kai na abisi popo ohene ba champion ni nti abusafo yewo Kumasi Asante Mantam nti sapepe na ho komo no esi etie na internet ni hanya adwen kakra so ye make sure say mo amowo Ghana ne ntwa so no ebemu mahu Asante yamamre ene se de esika ye ho ebomu penisi titi obi ka titi obi kire Asante yamamre ne yamane no nei sen na yesi apagya ne dia akwakodu na wohwe se de nananom sika omo bomu a kire se Asante ye wokroye ana se kroye no afei na enyia mu nyina no nananom eka omanu wi a ebepebre na ye no omo adidi nkomo na mahu se amom achiase ba pani onyanka na no nti ma me nkɔ ne nkyɛn ma me mfa me stand si wona me nkɔ ne nkyɛn na me musa no ono de onyanfa aduane nka na no nti metimi ne madi nkomo kakra ondo onya ne di ye die na yahwɛ de na nei omo de be kai wa ne be na ye kai wa ne ba champion ni nti na na bia wo ha bia se wo peka se wo peka se obo me bibi kakra de be kai no na ye hu na ma osi me de ko we na ebedi nkomo na Nana because yemi enu ye brother apia lo fonde nti abusafo se dem di kan ka cho ne wo eye abusua nhia ye mu na nananom na atena se amoma chiase ba pani wa ha na mene ne di nkomo no mabusa no ohene ba kwa ekura ene die pa na ode kai no aha na wa bre ono na ono na ka wasi kofi ma me de mintimi show kura o ye ma me nom de mintimi show aha nti ye behwe na ya ne kakra na ya di nkomo na ma bibia boko ai bibia boko de nyame ase na oda ma hwefo nti ya ma beda ho di kakama yo efreme nana sewa wahye kode de be hihima na ma enei yakwa so de makoda twedi ampon ase se odo ohene ba che ye na wasan frɛ na homegye mu yaka mamre mu de ye beka so ohene ba kwa akura na kura kwa wokoi enei yesi ye kai na de be titru pa na eda nso ebetim da kai ohene ba champion
Yo, medical chiamira. Era otumfo setu. Oti kokoso. Ye boni dia na ya peje mu. Ewie mira echia o papa. Echia na akwan do yadom santema. Ana mechia otiefu nyina. Yero hina ba champemene. Ade a medical ne pa ne se. Ohine ba onimu muna time bia na wosre. Ohia wa asa wo kra na wo ba ho. The time bia na ne siguso. Openipa. Wonim nipa ye. Oya adoye. Ohu nipa mobo. Oka no kra nso. Na ni bibia kra ni ho amani gye ho te se na futuo. Sabe asantema ya hwade. Yewura hwade. Yene ya de nyina ohene be champani apatapa hema wa hwade. Ono ko abefu anti me ka na nadodo. Na ena ye gya ne kwai kra ya ye di na fishi adai. Areho amaye ate saso ye nigi da sanse bible si die besie bia ye mfa sedama no bi ade ba kwa misade kan na napa kyerese se ye bibi wa hemfie se dwabo ya na onna na dwaba hin ne balance ye wura transe omo ne balance na ohene be ba na ho keka wo de ba ne domo edi na chi ne nwuma omo to oda paka nkwa se obesi ato dwomo no the kind of do na baby a wo bia rabe fa okra ensie yi ano asi nana wanu de nyansi ye wadaroma menimsa wo aho but ye mabru no aya na de dedu na ebisa ne se o hwe ye wura oba ye se de wasi ama ahini ya akono se de wasi ama ahini ya akono yi na nanom mputuduma sukuu sam mantie mabunu a enye adwuma ye ne ade ebinom ko sukuu ko sua nimdie no wadaroma me kai wabra wa ne bakọ akura no etwamasum se no mahema afo no na nam so mu ka mo no wi a ebenya adaje na ebi edi nkomo pa a enya asemketua enti ye wo ha enti eti me kai na wo hu se de asante yesika ye ho bom na akroye ewo yentem no eboa papa ahanti se de medi kan ekaye no ohene ba yewo no afi apem ahankon aduanan enso ana okrakra afimpinu ani ebakra no ipa do na asana mrane se oye biduo agya santehe ne ba eno no ana ohwe ahene mani nyina onde na ne timi ne dechen wo bia be se menkae nananom eyawa ohene ba champion hene esi fom kra wono nko ane nante a wode ebeto so na ne yakona ase asori abeya nananom atwa hia a omoka omano yi na ehu behia se ebemu wo hu de ekoso na afei so kakra nananom ede bekai ohene ba nse yekọ ason dem de ho de yekoda twede ampase a yentimi ene nananom eni nkomo sanse ebre no eni afa na yaba fie de osi ene nananom edi nkomo kakra na ehu se de ensem no esi etie na ni nyabe ma bi wa ha na menim so wonim ohene ba se wonim no mebisa no ede na ote ohene ba ho asem wote ne din a wode kai ne pa okọ na asa asori ne bi asori dem wode no wote bi pa anti yebekọ na yene na di nkomo ewo ene yedwumadie ni so ewo Mpanisam TV eso na me nko ne nchen na meni abema no eni nkomo kakra bi enhwe se de ehun nkomo no esi na nanom se omo ka omo kakra omo wi omo ne yebekasa o de unya nkan wa no unya ne di ye famra o de odi betimi akasa fine nti o wa onye ne bibia o wa nti
ɛno no nti abusuafo sa pepe na etie ɛnyɛ ade a ɛyɛ bibi kyenkyenkyen bia ɛyɛ nananom na ahyia ɔhene ba achampionhene yɛde ɛkae no na yɛde kae no deɛ na ɛho behia sɛ wɔnom a ɛte ne din ɛdeɛ na ɔmo de kae no wɔnom a ɛne ɔhene ba tenaeɛ ɔmo a ɔmo ne no hyiaeɛ ɛdeɛ titiri paa na yɛka ɔhene ba achampionhene a ɔmo ɛbɛkae ɔhene ba maame yɛ wo bag yie maame na mefɛ nsi nkyɛn na yɛni nkɔmmɔ wosi didi nso ne mbɛdi nkɔmmɔ deɛ na mabɛn na apɔm te sɛ Awurade adome ho yɛ paa. ɛde nyame ase sɛn na wosi nim ɔhene ba achampionhene Ɔhene ba Achampionhene anka wɔte ase anka yɛpɛ paa firi sɛ yɛ nana no na wɔyɛ obi a ɔka nipa bom na ɔdɔ nipa na ɔyɛ adɔye kyɛ sɛ nipa a ɔte saa no sɛ in fact ofiri wo nsa a yɛ na ahomete papa nko a wɔyɛ obi a na ɔsi pi esita na ɔkasa so a asɛm na ɔde n'ano bɛtum ɔbɛka no asɛm no soso yɛ dɛ ewie pɛyɛ mo hwa ma menya kunya na me ne wo ni nkɔmmɔ kakra wo didi die ewie pɛyɛ a wɔda ma ɔhene ba achampionhene deɛ paa titiri paa na ho sɛ adeɛ we deɛ ɛnsɛ sɛ obi wɔ hɔnom a yɛsi we deɛ wasi dan we deɛ wɔyɛ akuaba bi we deɛ wɔyɛ bibi sei nti wɔni bɔɔso ho sɛ we deɛ ɔhene ba na yɛyɛ de bia na ɛgya wɔ ani gyina wɔda ma ɛdeɛ paa na wo ho a wotum sɛ we deɛ ɔhene ba nsa na mede kae ɔhene ba paa deɛ mede kae ɔhene ba paa ne sɛ ɔma yɛhu sɛ ahennie no a ɔdiiɛ no wɔdii no frenkyem na ɛna meka sɛ nana de n'ano to asɛm mu sɛ ɔka a bie no wɔkyerɛ sɛ asɛm no ɛntwa na ɛnwie pɛyɛ enti nana deɛ mɛkae ne da biara kyerɛ sɛ nana yɛ obi a ɔka nipa bata ne ho paa onim sɛ sɛbi wei yɛ hiani wei yɛ sikani na mmom no ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ obi biara woyɛ nipa biara na wowɔ ne nkyɛn no anaasɛ wobɛba ne nkyɛn no sɛ tie bia nana bɛgye wawa a wɔatu eti nana yɛ obi so a ɔpɛ sedeɛ paa nana pɛ sedeɛ paa onim sɛ na ɛnɛ mamuna manim sɛbi o yɛwɔ nananom bi wɔ hɔnom a wontumi nkɔ ne nkyɛn ɛnso nana deɛ sɛdeɛ wotie biara no wokɔ nana nkyɛn a ɔbɛsere de akyerɛ wo nti mekae no paa meda ase paa nti yɛka ɔhene ba achampionhene na yɛkae no a na ɛkyerɛ sɛ wabɛyɛ bi kɔ sɛ bɛma bɛyɛ bi wamɛyɛ ne nyinaa ɔno deɛ ɔba bɛyɛ ne deɛ de som ne papa asantehene na abusuafoɔ sɛdeɛ na mema wo ho ɔhene ba da a yɛde wo no ne afe a wɔde kɔ akura no ne nyinaa mu no ɔhene ba yɛ obi a na ɔmfa ne som ɛnni agorɔ koraa kanka santehene abɔdwa anaasɛ biribi titiri bi ɛkɔ so wɔ asanteman mu ha ɛsiane sɛ ɔyɛ Kumasi Chidɔmhene nti no sɛbi ne ho dodo no sɛdeɛ koraa no a ɔhene ba ɔbɛba na waba abɛkyɛ sɛdeɛ dwumadie no ɛsi ɛkɔ so nti nneɛma baako a yɛde kae ɔhene ba mɛkae yɛbie Prempeh the First International Airport ano ɔba na ɛyɛ nana otimpia bɛn sasa mo pani hin ka kyɛn sɛ ɔhene ba na wo ho dodo wo ntrans sɛ hwɛ mesi wɔ ha na mekɔtena he ne nyinaa yɛ bɛhwɛ abom ɔpa wɔn pam me nkɔ na kyerɛ sɛ ayɛ anika na ayɛ asresem ne nyinaa no ɛyɛ ahene a ɔmutu wɔn ho de esi hɔ na abusuafoɔ yɛkae wɔ hene bɛyi na mɛkae wo sɛ ame adom a ɛbrada edi anim yɛ ɛna ɛno nso nyinaa deɛ ne kotwa wisi ahene tia sentem bɛkɔ na Dwansama ahene ɔno nso ɛda mpam ɔno nso kɔ akura nti nyinaa bɛkɔ na ɛnan yakɔ akɔsoma santema nti hyɛ ne so yɛbɛba live nti baabi a wo bia wɔ Ghana wɔ US wɔ UK wiase fa na baabi a wo bia no yɛbɛba live na wɔhu sɛdeɛ ɛho sɛm sitie no yɛ Asante Akyem Dwansama ahene ɔno nso na yi ho ntotoyɛ ɛno no na me try sɛ nka mɛmo wɔhu wie ne bi bet na ɛna deɛ de kai wɔ hene ba we ɛbɛbɔ mu ɛna afei mɛmo wɔhu sɛdeɛ ɛho sɛm no sitie
yenche pi medical ka twese yenche esanse edidie kakra asa kakra empasere kakra na yede afam na bibia atimi aye kama nti sabria nananom ka omanu de na mu wahu asori achi no de ekoso na afi nso de nananom epese wo moye ni nyina eye kwan nananom fa so de aka wonom ho de abom usense asante no mpenisi payo ho yi ba kwa na ebu ka bom a emu nti nananom afa kwan bi so a ombetimi aka wo ho de abom nti ni nyina eye eno ebia kroye no sapepe na kroye ho nso ensem no etie ti sa ade we ye be hye ne so sanse mpenisi eyie de kroye be fie dia na ebre we na nananom ahemafo ye besere nananom amanhene nananom abrempomfo adikrofo ye besere mo a moni nuanom uhia ase ti ye be hwe na yasere na oze baby a enije wo bia ya na ebi on ma ya na su kakra ho obi akodi na aduane a obedi ne kama be yin nam de ko yi ara hosem betini nyina aka ho bi yefa eni nkomo kakra nti mesre nananom abrepofo amanhene adikrofo amanhema no titu ni ema nananom amanhema no madaroma sa brewi eni bra wo sai asante nananom ahemafo mo kam ho bom sense penisi payo wo yi ba ko ebu ukabom a emu dia na ohwe se de ne yekọ hene ba na ase asori baaye nananom nyina nananom tidomfo won etimi baaye nyina ka mo bom a omo betena sa ahemafo na esan serve wo mo ho a efe kra keke we na kire osom we na kire koye we na kire onuado eti se eni nkabom enti se utu kuro bi so na se oni onua nka oni onua ahema nka e besere mo frase na mo nkeka mo hombom yewura wonwum bi a aya na kwadwonfo no tato de ma no so obi nya sai bi ankobeye bi ahini a eyefe ekoso nyina eye entete pa kropia asante kotoko hini otufo se etu abi o santime nyina ewura otete nananom eme ehu no kura no ba bi eda na wonum a wo mo de wo mo ti wo se ye de ye mpe no kre na osante hini ka asem a na omasi akire masi akirefo madaroma mbehwe ye pa mbejai esanse ebrewe ni bra o se musakra mo adwen esanse Ghana no ebeto asante Ghana no ebeto asante oman ne be ya se bi ontimi nya asante fo mfum yenu anuma nwafo ontimi yo mfum fantefo frafrafo egbefo chese wo bia nkrafo nyina yentimi nyu bia mfum but the woman se kroye na anya adwuma ne yanyai wotan watimi wakame ne ntini twitwa ene ntokwa a ehu hia ensem fata oman ne besidi ayeye titru ene minuanum asantefo enanom ye TikTok live bia ye course pani ba kokra de wo se mi hu minuanum asantefo ni bi kra na me ra ho ade ya woni ni hia kra wo ba bia ase wo hia ne kra Ira ka asem bi emebi etwam o se woni okra anya aka eno nche na ni tibua but se woni no ka bomu a eboaw ama wankasa ade bi wo ma wo ya na se echi a otimi tene nti yesrem nananom madaroma se de be ya okun a ye kon se asante de bia wodo ene kroye ebeba yentam no ebetimi akoso awo hoda na ye nkwada no a ye wo abefu tintanfidi ni so no madaroma ye mafie ni nsu efie amamre nsu efie abakosem ene mi ba ye me hu se eye na dunkuhima se biebu oyi ne ntuma gu ho wono a wotete aduane oni ni nuanum na ejina table no fefefe omo nyina atwa ahia hwe ne fe ene ye bai hu se ahemafo ni nyina obi aka asaso ni nyina ye ba hwe ne fe nti se yanka ye ho amum na asante ya anye kura ebedu baabi no nkwada ne ba mo de amko anso mutiri so mo bebo mutiri so nti ye besere nananom titru adehye ene abrempomfo a yewo asante mu adaroma yenhwe kwan kra ye befa so a
ya sante no ebe me na ya kono obi busa se de na ekoso nana no mu di ntina me ma wahu se de ho nsɛm no esi atie nti ni nyinaa ɛyɛ ɔhene ba champion hene na fishia da nananom edi de akai no na sɛ yɛbɛkae a ɔhene ba champion hene ɔyɛ Kumasi Chidom hene afei nso ɔno kora ya etimi app ɛyɛ ɛkyɛ apem hene nti sabepe na etie nti enenu maka cho se yen se bebrebe yedika mo hu asori de mo de ye fie de kakra bi nti emrepam no yebetwa na ye de atum na wo adwenkyere bi a me so betimi de aba wo comment section wo pese obusa asem bi a betimi de aba na moye wo ho no yetimi ayi mu ano fafefe na afei so bibi a kire wadwen na pese wo fra numbers no da screen no so no to betimi afa na oni yen edi enkomo kama sanse ye de ye wa hase ye soma sante eno ye mamu hu adwura hene berma se hwe de na woda ene da wode atuasi wo de ye apomudin hwehwemu de ama adwurafo nyina nti eno na enya asem keto akra e wa adwura muhu bi se de ho nsem no esi eyeye nti sa pepe na etie baka to se asante no de wani nda de wo pese wo hu ani ebemu wo hu ati ase de wo pese wo hu ani ebemu wo hu enye ha me no kofuo no ne wonum a etete mantwa bia na omo toto abo ba park so koto da ho abobofuo no da bi enye no bi na ye peti ye pesante ya mamra nkasa ya pa kosem ehifa na efiri na ehifa pa na wankasa wote na edie na kwaso ana nananom de agu no so no wo machi a branch ultimate wona okwaji na aduane a nkraman abetam ne nam edekon ara wo semo obi dwa wo no obi so anya nkwan me yayi obi na me nso me twetwe no kama pa won so be kraman na no atika eye yeti ya emebu yesisim emebu yesisim na it is our benefit therefore mepam no ebehwe na de wo se uhu ana se de wo se wotibia ya ma wo hu bi na watibi enche yebesi fom na ye twa gu ho ne nananom adi nkomo ne ahwe se de ehon nkomo no esi etie ewo eye asante ene nananom Chidomfo uhu ohene se abrankase nyame ani hene uhu no ho uhu na abrinya ase hene ewo ho uhu nkwanta akrofum na akofikra uhu no ho afei me pese me kai nananom bia mani bo won so ewo ho no ahemafo ndi bebi wo munyina wa ha dodo na ewo ha uhu se wi ahema uhu omo ma chance ba pani uhu na du kuma uhu because ahemafo no do so wan na me kai no se na enya asam keto akra nti sapepe na etie nti me ka na Dr. Angela Osei Mensa oneda Anisi Healthcare Foundation ano doctor baby a wo bia me da se papa nyame hira se dan den nyina wo hwe mapomuden de mame ono de ndie menya no one on one na me no adi nkomo afi nso so me koi ma me fa na ase ni bi ma UB dia de ahwene design no kama opebi ahye de akwadwoba ase dwumadi ahodo bi ase amesro omode ase obefra number na da screen so no na ebe yedo be ma me you na wo ahema bi nso na se bi a pese wo de kente bi efa ho esiesie no a eno nso obetimi ne ma me you akasa wo pese wo ye ema duku yi a wo mo hye ema che ye wo mo hye wo pese eno nso oye bia ofre ma me you be fascinators ahodo ni nyina nso oye bi ewo na so o Kumasi tech ojampa building nchemu wa the cabin said the ukusi sanso no MTN building nchemu pepepe ana mami you ewo nti bomode ase obefa 0532674353
maame yi bɛyɛ ne kama de ama afei ma memfa wonkɔ Master Alasan say wopɛ sɛ wopam African wear papa de hyɛ a ɔno deɛ ɔhɔ de ma ɔwɔ asoase Eli ana Master Alasan ɛwɔ ɛno so wofa numbers na industry no so na ɛbɛma wahu Master Alasan na wo ama no ne wo ama Ghana obi apɛ sɛ ɔpam adeɛ bia ɛno so ɛmu wahu Master Alasan na de onyoma no nyinaa de aba ɔno deɛ ɔhyɛ bo a wodi so ɔnyɛ wɔn ma ɛpam adeɛ yɛde measurement ba na onan no ase baako so sene baako na baako a yɛtenten agya baako no enti ɛno Master Alasan na mekanfo no de ama wo te mobody ansɛ one no ebedi enkomo afei yi so ma mekanfo Penisem TV efama wo sɛ ɛyɛ abakɔsɛm sɛ ɛyɛ ahensɛm sɛ ɛyɛ efie nkomo na apɛ sɛ udi ɛyɛ nkyerɛkyerɛ bi na wo na apɛ sɛ wode ɛkyerɛkyerɛ mekanfo Penisem TV di ama wo mobody ansɛ ɔbɛfrɛ oni penifo bɛkasa 0240856709 0240856709 na bibia etimi aye kama na akoso kama pa abusua ma menkanfo Sly Electricals enfama ho Sly Electricals say enei se wasifie wie na opese oye wiring kama pa mesro omode answer on Sly Electricals ebedi nkomo odi ane se obefre no ewo ahoma no kwaifo iso 0245 158733 0245 158733 offer Sly Electricals obeye ne kama ya so bolo obehia drinks assorted ewo dwumadi ase a bomodi answer obefre Auntie Benis 0247 153298 wonu nyina da Roma ana omoso masena baabi a mekobia se ya santimam se ye Ghana ha baabi a mekobia omoso masene mamtimide live coverage de ebrem enye asam ketu akra etebza ede wosi mepam nananom asem de okoso wa santimam biri ene Kofi Afiri berema ba kokko hwede benima akon ede wosi mepam ebesa so hia akra